dear farmer Jesus. You're ready, Yamia, yeah. One more minute, be a new by 1 month when she be on so yet. Then Yamia, my one year. Baby, Yamia, let's see a better you will say yes to anyone. Would you say yes to that was you?
and Samba Betimidia Radia Yene. Pon Sam Cassia Pasha Christo and Moniam. Now show young Queen in a catcher and say, Wungo. Catcher and Seminia Wungo. Obatnasi. Aka Radimani Yatre. Ewati Asifuasa so. Hallelujah. Ebremo Ebra Yekuti Nyankopon Asem. Okan Matthew chapter 4 verse 4. Bible says man shall not live by bread alone, but by every word that comes from the mouth of God. Then it said Nyame enumasem and ameno mi no yebe faso yebe etnase. Nene Ewurade de enumasem ahye ne difo enum. Se onam no so na enkwa emeto yabrabo. Ebremo ye nyina be sorry ejina ye na so. Ye Ewurade de ngosra adom no. Ode otum adom no okasa osuru esom ewo ye nchen ye nye dede kase pa ense ye papa Bishop Albert Saki Papa Ombrase mo peja onsa me no kire Awurade na de Awurade ase se wa ma na wotwe na akọ apro abeto wa only some space in so Facebook, YouTube, SOMPA TV, SOMPA Radio. Be one on the radio sema okra, the radio sema oma. Se radio man na watching no akwa pro abeto. Na watching no nchaba e monsem no doso. Kwan ya ofa so ultimi koba ye no. Kwan ya ukru fa so obabi tu ka ofa ka fa so kobaye no ta kwan kro na obi koya wamba na wotwe nso so obakwa kofa so obabi bakwa kofa so wabo afo bi bakwa kofa so emre na wo da Awurade ase no na Awurade so eye wo de ama na oba ho ban na Awurade ase presa no se papa mo boni mo. The Bible says, in everything, Adini name say ye papa, ye bonio, or see ye nanase. Just thank God. Thank God. The radius, ye mobile yari high. Yamian so ye mokra ye be wuntem. Diabonia yes so no yamian so ye mo ye be wuntem. Ebusiano send ye nipa se kono. Awurade ato afesu amfa ho a wobekọ yemu bebre fie bia no abusua no afe no bekọ awie say ya every August, September, October, November, December na ni pa sha say wu of you. Yes, thank God. Mantu andele kataya afe na odom paye ebawie na odom paye ebawie na mema obi bi akwaba in Kankamwa and then daddy Kaya Monday some CEDAR Worship Center. You are Yankupo on Shramo na Onya Okese. But I tell you who are Yankupo on the Obasa says so. Eradiman Embrem. Amen. 1 Timothy chapter 2, verse 1. 1 Timothy chapter 2, verse 1. Na afei die dini nyina kan no metumufo se onya enkotosele monya enkotosere empaibo odima ne aseda ema nipa nyina ene ya de be 15 minutes eye odima empire kakra na be weni na hware Paul asama okan enya so se nipa mompa ye keke. Yes. O se metumufo se monya kotosere. Na je se obi bia nkotose. Yes. Ko wunan krumanim na srempa ebo ma wumba srempa ebo mo kru srempa ebo se David gira ho me kire wade keke. Obi anyina o man trance. Gira ho man koto. Me kire wade enti the Paul can is more than prayer. O kire wo se o ba o ko to duanim nkotosere. Na tie de Paul ka o se menyae mudin bo e wo me kotosere mu da. Ene egidifo se yebu nkotodwe ye da fom esu egu nyame so no
and now I had the assign your day. Enti fritete ena obone fo no ye adwuma tie nipa efritete ena obone fo no sorry oman abusua ankora so bre wonase ena ye bompa ye 15 minutes ansana ye tie nyame asem na first prayer ye bo ama oman no ta oman na nko ya no oye hwan wanhwe ya fe no be ko wiye osika ebehye an robbers be sorry aho kire ba na ipa bone fo so eye den sorry wanhwe yi obi bebe otu ekun fa Jeremiah chapter 29 verse 7 to SOMPA ye di kan ye bomma oman Ghana ye di emu mpanyimfo emu hemfo ye bompa ye di yakwan nyina ehye Awurade nsa se nyame ma na basa enye kese wo man no so ye ntie di Jeremiah eka na monhwehwe kuro a mema wotu mu ko ho no monhwehwe oman a muti mu no eyedie monhwehwe oman Ghana yiyedie ni na sundwie na mommo Awurade mpaye ma no na ye mo Awurade Nyankopon mpaye ma oman a yetimu oman Ghana asanteman ne wo a wo hwe me bro no bia wo teso no kuro bia wo mo ose ye mo mpaye ma enti wo a wo hwe ya o tie ya wo ne ye som wo say ye TV say ye radio Facebook wo so bom mpaye se bro no amete so kuro a me wo mu oman Ghana ye nyina na ye bom mpaye no osofo to aso na ne yiyedie mu ana mo be di kuro no di ye kuro no nya asumdue a wonso so obenya wasundwe pega onsa kosoro ka se Awurade Yesu o se baabi a nipa mienu anamiensa ehia wa Awurade dimu no na Awurade owo ho na bibi biara ye bisa ewa Awurade dimu no Awurade se oye Awurade ye pega oman Ghana emu mpanyimfo emu hemfo enketwa ne akese obi bia oditumi ewo oman no mo ya di oman no ehya wonsa obonefo no hwehweye etia oman Ghana eni emu nipa Awurade mpenguma ye wo yeso deba bia wano na bompa just open your mouth and pray for Ghana intercede for Ghana pray for Ghana the leaders, the kings, the queens, the pastors, opinion leaders, pray for them, the opinion leaders, the president, and the cabinet, the ministers, the MPs, the honorables, pray for them, pray for them, pray for the nation, pray for Ghana, pray for Ghana, pray for Ghana, Papa Ghana, yes, yes, Emma, my Ghana, yes, for them, upon the phone, upon the phone, Zumbiara, a middle minor, Bible says, a hand of I will soon the sooner, and many hands pray for Ghana, Yami Tosso, fire, Emma, my Ghana, yes, for them, yes, for them, yes, for them, oh my Ghana, Kurobia, Utimu, Pronubia, Otesua, Crocasia, Croquetua, Oyame Bambo, Ayakase, Ewa Kronoso, yes, for them, Vampire, pray for Ghana, pray for Ghana, pray for protection, pray for protection. Oyame Bambo, Ayakase, God have mercy. Eradu Omanabo, Omana Yoponi, Eradu Fanchaye, Omana Yoponi, Eradu Fanchaye, yes, for them, we free the blood, the blood of Jesus, the blood of Jesus, we spring the blood in the nation, we spring the blood, every corner, any place, in the name of Jesus, in our roads, the major roads, the local roads, the Vampire, Ghana Quenina, yes, Umoja, Ancient Faso, we spring the blood in our roads, in the
the name of Jesus. In the name of Jesus. Bonfire. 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 Security for a bonfire. A radity. Or say a took off for bonfire. More minor. Ye two more common, no money, and a mobile, a man suit, and a mobile suit, bonfire, and a my gun. Pray for the nation. Ipelada sata, rapapa, ipaluasa, ikaladado, rapayakata, ipelada, Wanyamie, Wamaikana, Yadimo Panifua, Yadishawansa, Wamaikana, Yakwainso, Wapanifana Sisaya, Mojashiego, Yatichamo, Yasianoka, Yadi Utume, Yadisianoka, Yasodemo, Jesus. Psalm 37 verse 5. Psalm 37 verse 5. Fato screen so. Your bomb fire number 2. I'm a CEDAR safo. Yes. A free negotiation safi be kwa wiye. Any evil agenda. Oh Jesus. Eti asafo baby a. Ye beye petuwo. Ye beye accident. Ye beye so okoda ye wansori. Ade boni atono. The onion running fear so a free children's ministry, a free mofra, because I commit thy way unto the Lord, trust also in him, and he shall bring it to pass. Ye bompire kasa radi yesu. Ye peja CEDAR safo. Ye peja CEDAR safo. Eba wo radi wenim. Eba wo radi wenim. Asafo mabi omo tutu kwan. Asafo mabi ala omo tutu kwan. Obi manso. Obi manso. Obi kuroso. Obi kuroso. Baby bi asafo baby awo. Baby bi ala asafo baby awo. Every children's ministry. Every children's ministry. Ebesi empenyufo so. Ebesi empenyufo so. Ye bompaye. Ye bompaye. Sa obanefo no hwehwe ye bia. Sa obanefo no hwehwe ye bia. Ye beye petuwo. Ye beye accident. Ye beye yaduwo. Ye beye sign. Ye beye amane. Eti asafo ba. Ye nyintumo. Ye twamo. Ye sign. Wo yeso demo. Pray for the church. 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 Children's ministry. The free above women's ministry. Women's ministry. Men's ministry. The officers. Officers in the church. The pastors. The protocol officers. The vampire. Single ministry. The vampire. Yadia Safoma, Abauradi, Petuo, Accident, Yadu, Asabia, Roma, Wanawaha, Wanoniha, Asafoma, Yatuka, Ako Biko, Obimas, Yabapa, Foyasoya, Obisoso, Afasafuno, Yetomo, Yesano, Fishibia, Afasafuno, Asafomaso, Yechitomo, Yesano, Woyasono, Yepopa, Woyasono, pray for the church, pray for the church, intercede for the church, pray for the church, Woyasono,
in the name of Jesus. We go for the last prayer in Bible, chapter 12. Exodus chapter 12, verse 6. That's also Exodus chapter 12, verse 6. Then we read verse 12 and verse 13. Exodus chapter 12, we read verse 6 and verse 12 and 13. Na monfa no ensie nkoduru bosome yi da etoso du nan na Israel asafo no nyina enkoku won anwumele na melibetwa mizim asase so anadwe na makum mizim asase so makan nyina efiri nipa so kosi moa so na mebu mizim anyame nyina atan mene awurade na moja no enye nsenkyene emamo afia amuwo wo mu emu na semihunu moja no a masane mo ho na me yebo mizim asase a oyale dom biara ama mo so amesai mo. Amen. Verse 7 on kwanto so na yenka verse 7. Na onfa moja no bi ensla adan a obedi wo mu no aponwa mienu ene aponwa atifi no ho. Amen. Onyankopon se ohawo ba mizrim anso nyankopon se onim ne ma. Yes. Na obeji ne ma every social don bia. Oh Jesus. Yes. Enti nyankopon bo nipa no nyame bo problem eka ho. Anso nyankopon se na me nyankopon menim kwan ya mefa so age me de. Yes. Meje me ma every social don. Ene Yesu moja o bompa se bebe bia o ma wo bia o de Yesu moja hye won so. Amen. Yesu moja hye won so so. Yesu moja hye asafo baby anso. Jesus. Won so a oni Yesu mo SOMPA TV, SOMPA radio. Won si Yesu moja hye won so. Wo oni Yesu mo Facebook no so space no so o si Yesu moja hye won so. Hye o manso, hye wo kroso, hye wo yire nso. Peja on sakosro. O si na se me hu moja na. We samo. Na se me hu moja na. Jesus. Mon kandi mechi onyankopon se na se me hu moja na. Na se me hu moja na. When I see the blood, when I see the blood, I will pass over. I will pass over. Already Yesu eh. Already Yesu. Bosumi wey. Ne bosumi aka wa fi mo. Ne bosumi aka wa fi mo. Ade bi eya me dia. Ade bi eya me dia. Eya me ma. Eya me ma. Me kuno. Me yire. Me ankasa me mo. Me ankasa me mo. Yesu. Yesu. Se owu ma me a. Se owu ma me a. Ma umoja no. Umoja no. Ensha me nso. Ensha me manso. Ensha CEDAR safo manso. Every children's service. Ebesi penyi bi aso. Wo Yesu dem a. Vampire pray the blood. Moja ni show so. Moja ni show so. Moja ni show so. Moja ni show manso. Moja ni show manso. Ensha wo yire so. Ensha wo juma so. The blood. Pray the blood. Pray the blood. Pray the blood. Ya da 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 da. Araba ba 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 ba. Yesu moja. Ensha menso. Ensha me manso. Ensha me kroso. Ensha me hirenso. Ensha CEDAR asafo baby anso. Asafo baby a. Ye obi manso. Obi kroso. Obi manso. Obi kroso. We difre. Ufiba. We Yesu dewo. Yesu moja.
We plead the blood. We plead the blood. We plead the blood. We plead the blood. Mojado. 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 El Chaoso. El Chao Manso. El Chasafo Manso. Woye Sodemo. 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 Jesus. No the empire baby no the radiance. Ben transe. Balakata. Already that was. Shiraudi Yodini Kessi. Atarasa. The Croton Tomo. Peter Woodin. Peter Woodin. The vampire oh my Ghana. Around me Jeremiah chapter 29 so. Jesus. Verse 7 so. Yes, Lord. Osi otuko way. Jesus. O mine na me tumu ko mo no. Jesus. Mo vampire ma o mine no. Yes, Lord. Na so o mine nya asundua. Yes. O mine di ya. Jesus. Mo so so me bedi. Oh yes. Mo so mo benya asundue. Yes. Me peja o mine Ghana ba urade anim. Jesus. Erade ye de o mine Ghana dosu ko Yesu mo che. Amen. Erade ma o mine no ma wasundue na o mine no mu. Amen. Erade ma o Bible ma o mine no mu. Amen. Erade tonsu pangu o mine no so. Amen. Erade ma o han no nto o mine no so. Amen. O se infiti ase no. Amen. We erade wo bosoro ne asase. Oh yes. Na asase so yes sakasaka ni ehunu. Yes. Na wo rado tiamo kan say asase no so nya han. Yes. Han bae. Yes. Me fro soro han ba o man Ghana mu. Amen. Osoro han to o man no so. Amen. Asafo ma na enye so osoro han na ento o man no so. Osoro han ento o man Ghana. Asunje ma o man Ghana. Oje enye o man Ghana dia. Ye the one who did to me the opinion leaders. Emom panyemfo. Emom ketua. Ye de omo nyina dosu ko Yesu mo chem. Oman na kwan ni nyina so. Yesu mo janya chance de wa man Ghana road suru nyina so. Ye twetwa accident so fro oman no so. Yes rabo ne facha ma oman Ghana. Yes rabo ne facha ma oman Ghana. Erado kano Psalm 37 verse 5. O se yemfa ya kwan hya wonsa. Na yemfa ya honto awrade so na awrade na obeye. Erade me peja CEDAR safoba awrade wanim. Ahwefo ne tiefo. Obi bi ohwe yen o tie yen. Me de mo nyina hye onyankopon tumi na se. Erade bambo nya wo de a. Erade asundwe nya wo de a. Ye twa petu wuo mo. Ye twa accident wuo mo. Ye twa an robbers attack mo. Ye twa obonefo no gina tuo mo. Adeboni biara. Baby bi ohwe me awutie me. Erade ma adeboni nto. Adeboni nwane esu nwane abenedie nwane amanenya nwane wo Yesu demo me fra sundwema asafo yi every children's ministry so women's ministry me the children's ministry those who call wo Yesu mojam nyame bambo nye kase wo children's ministry nyame bambo nye kase wo women's ministry o nyame bambo enye kase wo men's ministry. Officers in the church, o nyame bambo nya kese wo amso. Eye bandstand, o nyame bambo nya kese wo amso. Erade, da ye boni bia. Ye di Yesu din twam. Vision bi anya vision papa. Ye di Yesu din sign vision no. Ye frɛ bambo masafo no. Ye frɛ bambo masafo ma. Ye frɛ bambo makura yetimo. Ye frɛ bambo ma oman no.
ensi ɔman no yie bosome nye nhyira bosome ma ɔman no enya nhyira bosome ma asafo yi afi ye bɔ mpae asafo ba bi a watu kwan ɔwɔ Asia ɔwɔ America ɔwɔ Europe continent bi a ɔwɔ so Australia Africa continent bi a country bi a ɔman Ghana kuro bi mu kuro nketewa ne na kɛseɛ mu asafo ba bi a wɔ so Awurade bambɔ ntɔ no so Awurade bambɔ ntɔ no so continent bi asafo ba bi wɔ so onyame bambɔ ntɔ no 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 so obi bi a ɔne yɛ som ɛwɔ Facebook live obi bi ɔne yɛ som ɛwɔ SOMPA TV ɛne SOMPA radio Awurade bambɔ ntɔ no so Awurade bambɔ ntɔ no so Awurade bambɔ ntɔ no so ɔbɔnefoɔ no hyehyɛeɛ ɛwɔ bosomi mu ɛwɔ afi mu yɛgyina onyame tumi so yɛ sign no Awurade kan 1 Timothy chapter 2 efiri verse 1 no wɔsɛ deɛ di akyi no yɛnyɛ nkotosrɛ ɛnɛ mesrɛ ma obi bi a ɔhwɛ me a wotie me mesrɛ asomdwe ma obi a ɔhwɛ me a wotie me ɔyare mesrɛ ayaresa ma mesrɛ ayaresa ma mesrɛ ayaresa ma obi bi a ɔhwɛ me a wotie me a na adwuma sɛm da fam ne company onyame tumi mpagya wo company no onyame tumi mpagya wo adwuma no biom adeɛ bi a edi wonya awaresɛm onyame tumi ntɔ awareɛ no so onyame tumi ntɔ awaresɛm no so deɛ yɛ awoɔ nsɛm Awurade tumi ntɔ so deɛ yɛ akwantisɛm Awurade tumi ntɔ so deɛ yɛ nkratasɛm Awurade tumi ntɔ so obi biara bebi hyɛ wo so watɔ bɔne mu Awurade nsane ho Bible sɛ onyame han tɔ so wɔ Damascus kwan so onyame han tɔ wo so ɛntɔ wo ba no so ɛntɔ wo kuro no so ɛntɔ wo yere no so ɛnɛ me pae fa ahodeɛ ma no ɛnɛ me sane no mede Yesu de sane no mede Yesu de sane no Awurade obi bi ɔhwɛ me a wotie me ɔso bɛma yɛ akoma so adeɛ na abam akoma so adeɛ mmere mbosome Awurade ɔgye mmra Awurade ɔgye mmra fa ahodeɛ mmra adanseɛ mmra konimdeɛ mmra wo Yesu demo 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 Awurade opɛ ɛna ɛnyɛ hɔ ɔbɔnefoɔ no hyehyɛ yɛ deɛ ɛna ne nhyira ma ɔman Ghana ne CEDAR safo ne Facebook ahwɛfoɔ ne TV ahwɛfoɔ ne radio tiefoɔ nyinaa asafo ma no mu a mohwɛ me a motie me nyinaa yɛnyɛ so amen kɛseɛ mmiɛnsa ahobrɛsɛ motena ase. It's time for word of God. Ebraso say etie onyankopɔn asɛm. Eno kasa wakasa mato din say you will pay for it one day. You will pay for it one day. Ubetuyaka dako. Na daben na utuyaka no. Eyene na utuya. Ochana na ubetuya. Osome sene na utuya. Afi bekwa wiye ubetuya ka biana. Na me no kasa fase ubetuya ka dako. Ubetuya ka dako. Ma me no amompai. Erade wasama oba. Epeja hwefo na tiefo nyina ba wa erade wanim. Kronkro chijinafo. Oye ye kyerɛkyerɛfo. Yes. Brana be kyerɛkyerɛ. Kyerɛkyerɛ ahwɛfo na tiefo. Entimente wasɛm na si. Yes. O Yesu Kristo demo ena na no pay. Ewie ahomachen. Yes. Anadwe. Yes. Te say ye. Abompae. Ejidefo nka amen. Amen. So abre die obefa ongoma no offer utredua. Esem bi American bi
ɛyɛ nyame asɛm no watwerɛ asɔfo bi a wohwɛ me a wotie me sɛ onyankopɔn ma Moses ne nua panyin ayɛ friend sɛ Aaron ɔma mutua kada kɔ na kana ɔmutua ayɛ ne deɛ ɛyɛ owuo kade a ɔyɛ ɔsɔfo a wohwɛ me a wotie me ɛmfa ho sɛnea wadom akyɛdeɛ ne sete nyame adwuma yɛboafoɔ church elders deacon and deaconesses singers protocol officers a yɛyɛ onyankopɔn adwuma sɛ wɔn a wodi kan no a onyankopɔn frɛ wɔn mmerɛ a ɔfɔmyɛ mmerɛ a wɔyɛ asoɔden sɛ onyankopɔn ma wɔn tua wɔn amumuyɔ no so ka na ka nyame etua ma wɔn no ɛnyɛ ka bia sɛ ɛyɛ owuo kadea ɛnna ɛmɛ ne omienu yɛnyina yie ɔsɔfo panyin a yɛfrɛ no sɛ Eli a na ne mmerɛ ɔbɛdi na asase so nyinaa ɔtena nyame fie wɔntu kwan anka obi kuro so obi man so sɛ ɔkɔpɛ sika wankɔyɛ adwuma bia na adwuma a ɔyɛ nyinaa ne sɛ ɔhwɛ sɛ onyankopɔn asafo sie no bɛkɔ so na ne ma fomyɛ na onyankopɔn mfa nkyɛm sɔfo panyin Eli na onyankopɔn kasa kyerɛ Eli sɛ Eli ɛnam sɛ ɔma no di nkwasiasɛm onyame asafo mu nyame asɔre dan mu na wanka wampae mu anka no asafo no nyinaa anim na ɔka no kokoa mu no nti me nyankopɔn mɛkum wo ɔsɔfo panyin Eli na ɔma mmienu nyinaa so mɛkum wɔn na mo nyinaa mobɛwu tɔfo wuo na mo awo ntoatoaso mmiɛnsa the third generation ɛntimi ɛmma mahennie mu na nyankopɔn ka saa na saa asɛm no bɛn mu sɛ dako Eli ne ne mma no nyinaa wu dako ɔmo nyinaa so wu tɔfo wuo deɛ wo a woyɛ nyame adwuma na woboa nyame adwuma na hwɛ yie sɛ adwuma no a yɛyɛ no sɛnea adiyisɛm nwoma no so ka no ɔsɛ mereba ntam na mekuta makatua de berɛ obi bia sɛnea n'adwuma seteɛ Revelation chapter 22 verse 12 amayɔfo a ɔmo wɔ man Ghana mu ɛyɛ politicians ɛyɛ nipa na to aba de ma mo ɛna yɛde ɔman no hyɛ mo nsa adwuma ɔman no nyɛ politicians deɛ ɔman no yɛ ɔman Ghana de nyankopɔn deɛ onyankopɔn tintim na asase na no obisa Hiob sɛ Hiob, how dare you to question me wone hwan sɛ wobisa me nyankopɔn asɛm sɛ ɔha wo abeba wo so na me tintim me de mo ba tintim masase Hiob gyina me baabi bia na wogyina nyame na wabɔ na asase ɛna wanya akwanya na yɛato aba ama ɔman no bɛbu ho akonta na akonta no akatua no ɛnyɛ ne nyinaa na yɛ sika akatua no ebi yɛ owuo nti oyɛ ɔmanyɔnyi a be very careful ɔhene anaasɛ ɔhema a wotie me wobɛtu kuro no yɛwoo no na kuro no wɔ hɔ sɛ wokyekyere kuro no a nyame de n'ahoɔden ne ne tumi ɔpɛ nipa ka ho na mokyekyere kuro no nya wo dea sɛnea amanyɔfoɔ na me kuro na ahemfo ne hema kuro no yɛ kuro no nya wo dea enti wokan Mose mmara nwoma no a onyankopɔn de maa no sɛ fa kɔma ɔman no ɔtwerɛ no mu sɛ asase no koraa ma mo ntɔn asase no yɛ me nyankopɔn me deɛ te sɛ na wotɔn asase ma nipa mmiɛnsa na wasesa langard akɔgu soɔ na wasesa sekan akɔgu soɔ ne tuo ne yɛbɔ nipa tuo na ɔgye sika no a fa hyɛ wo tirim sɛ wobɛtua ka no dakoro na akatua no ebi deɛ yɛ adewuo ebi deɛ yɛ owuyaya ɛna onyankopɔn ɔde tua ka wo a wohwɛ me a wotie me woyɛ abusua panyin wobɛdi adeɛ wowɔ afanom a mosisi abusuadan de wɔn mogya agye asase no too hɔ no wowɔ afanom no wɔ hefa wo nananom wɔ hefa ɛna wo berɛ so
ɛna ɔde abusua agyapadeɛ ɛma wo ma na abrabɔ yɛ bɔna ka adenti na wɔn nso so ɔmo bi anka wɔmfa ma wo ma sɛ tumi a yɛde ama wo sɛ family head sɛ abusua panyin ti no wagyina sɛ tumi no so ɛna wotɔntɔn abusua no agyapadeɛ wode bi ma wo ma wofɔgyere nkrataa wobɛtua ka da koro ebi di ne mogya ɛna berɛ to abusua no hɔ obi a wohwɛ me a wotie me a wode ho kɔbɔ adamfoɔ bi na wanya akwanya na saa akwanya no a wanya no nti wopɛ sɛ adamfoɔ no ne nsa si fam na adwuma no firi ne nsa ugu na wadeɛ wo so wobɛtua ka da koro mo a moatete kuo online kuo ahodoɔ na mobɔ nsa kɛseɛ wɔ Ghana ɛyɛ nsa na mobɔ no moayɛ adeɛ 20,000 10,000 50,000 mobɔ saa nsa no na wate kuo no na kuo no a wate na awarefoɔ bɛgum a ɛnɛ wonam kuo no so mokɔ yie wɔ ha na awarefoɔ bebree ebo adwaman ɛwɔ kuo no mu no na ɛmmaa bebree awareɛ eguo ebi gu wɔn awareɛ mpa ho fi wɔn a wɔyɛ panyin wɔ kuo no mu no akatua no ba ebi de ka wɔ so ɔsi senti duatoɔ no bɛba na deɛ ɛnam ne so bɛba no sɛ nipa korɔ no na ɔnyɛ dan wɔnue ɛnɛ yɛatete kuo bebree wɔ man Ghana mu a awarefoɔ bebree akɔdɔn bi mpo yɛ asɔfo maamefoɔ a ɛnɛ ɔmo wura abrabɔ bi a ɛnyɛ mu nipa bi ɛna titi saa kuo no yɛsi old friends old students say ni say ɔmo kɔ hyia na bɔne wɔn nso a wohwɛ me a wotie me yɛwɔ nnwuma bebree na wɔasase so nso wowatwi so sɛ wobɛtɔ numbɔne yɛyɛ frɛ no red yɛyɛ frɛ no sɛ tramadol yɛyɛ frɛ no sɛ laka wi a yɛde afra nsa ɛna wode wo fie ɛtɔn ma amanfoɔ ma ɛnom sɛn na obi nom red a ogyina hɔ a na wayɛ sen mode bi yɛ tɔfe innocent child na mode bi ma ɔmo na ɔmo tafere na bi bɔ dam fa hyɛ wo ti mu sɛ wobɛtua ka da ko na akatua no bɛtumi ayɛ kyena ɛbɛtumi ayɛ anwummere yi nti mebaa sɛ mebɛba ɔman no kɔkɔ na mabɔ obi bi a wotie me ne kɔkɔ sɛ na mede wobɛkɔ twerɛsɛm no mu paa na yɛahwɛ sɛ onyankopɔn pene saa nneɛma no so anaasɛ nyankopɔn pene so ɔse kwan bi wɔ hɔ a ɛtene wɔ nipa ani so na wieyɛ no ɛyɛ owu kwan wode wo fie a wɔasi no ama nipa ama ɔmo tɔn numbɔne wɔ hɔ ɛde sɛe amanfoɔ ma a wawo wɔn agu nyame mu ɔwɔ ani daa soɔ sɛ ɛbɛyi baa bɛnyini abɛyɛ nipa papa abɛboa nyame asafo ɔbɛboa abusua no ɔbɛboa ɔman no nso so wo deɛ woyɛ nyinaa ne sɛ wode numbɔne oposini a wotie me sogyani lawyer judge nipa yɛ bɔne na yɛde ne brɛ wa na wagye ademudeɛ na wagyaa no wagye ademudeɛ na wode sisi dan wode totɔ cars nyame asɛm se wobɛsi dan o na wonam yareɛ bi ba akatua no bi yɛ yade a wobɛko ntimi nko akatua no bi yɛ owuo hyew na ɔkɔ a na deɛ wode ademudeɛ no gyeeɛ no na wobɛkɔ no na wode akɔ ɛnura mekɔ yie bi ase wɔ ahafo na awerɛhosɛm yɛde nipa no kora to adaka mu na ayɛ den sɛ wobɛkɔ adaka no ayɛ den sɛ adaka kɛkɛ kora wobɛkɔ mu de nipadua no kora nkɔ adaka no mu na wagya padeɛ na yɛde bɛkɔ adaka no mu ɛnɛ bi otwerɛ sɛm na ɛdi kan yɛkan Galatians chapter
6. Yanka 5 and verse 6 and 7. Yeah, to us. Galati from Matinsia. Ichemu enson ekono. Osemo nada mo ho. 7 and 8. Corinthians chapter 6 verse 7 and 8. O nada mo ho. Osema obibia nada o. Wan kasa so enada ho. Onyankopon wonsi na twetwe. Onyankopon onsi na twetwe. Efri se de onipa guo no. Efri se de onipa guo no. Eno na obetwa. Eno na obetwa. Enti bisa uni ote obenkum ne wonifa. Wa wo hwe me wo TV so wa wo hwe me e wo Facebook, YouTube, ena ababen ena wuguo. Nyame asafu mu. Nyame asafu mu. Ababen ena ofa telephone na udiguo. Ewo nyame asafu mu. Ebusuanum ababen na wuguo. Adwuma mu ho ababen ena wuguo. Fa hye utim se osi de wuguo bia be fifi ama na fifi nso so a obetwa. Enti se be fifi ama wo de a me tufu se pomodian se obegu abapapa. Romans chapter 2 verse 6. Romans chapter 2 verse 6. Ma afọ nwa etimi enu chemu nsia. Ono na obesusu nipa nyina anwuma so ade ama won maako maako. Enti pain of your sin. Se utia omumu yoso aka. Wa wo hwe me awutie me okowura restaurant. Oya order. Na dunia bro. O wi ya de be bro ana se yemfa be mra. Hello. Ya de be bro. Na tambe na ya de bro. U didi a restaurant papa bi en ho a u didi o de be bro wuta. Obeto boase, wa didi ewie. No be yi nneoma ni nyina fi table no so fefefe. Ansa na o de be na bro se. Aduanya obedi ye. Nsa obenom ye so papa ne nsa ano ohye ne de mu omre nyina no. Wo obeni enti mum bebre asofo St. Romans 2 no mu biom osesen ono na obesusu enipa nyina anwuma so ade osi nyuma bia udi na nyame asafo mu udi na abusuam politics na owo mu no make a search opinion leaders the oye bia nyankopon se obesusu osusu ode nyina to seniani besusu nyuma so ade ama o na osusu wia de sew bia seye owia de a ode bema eye petuwu a ode bema eye nimguase a ode bema eye oseya ode bema ye on bebre ye actions awa yesida ye suban bi edi. We have the consequences of our actions. So yourself one na minyani funu ena me hyankom nyame tumi wo me so me wo sika me asisi adan ma ya ajapade na mafa ba asase we su a na nipa sum won se nyankopon na wonti Alexander the Great monka. Unti omonga. Unti kingdoms akese. Roman Empire akese ababa ne hemfo. Wa bene chefofo bo ahimu a ye blase plane e wo wiem a obekofie na ote ne ho na onum tin. Ka wa ehhehye won no. Otiamu na wa yera. Eno mo nyina wa heva. Sani abacha mo wa heva. Daddy Idi Amin mu ohefa tumi ni nyina onu ankasa na oma ne hu tumi ompere ontwen na ma beto aba bi na ma be yi no se onu ankasa medals no ne bu ni nyina medals na ye homa mo hwe mo wuo ena me ba sa me ba be kan kire se asase no wo wura asase di asase ni emu ade dodo ni nyina wo no otuaka na akatua no ebada krope enti manya wadwene se woye bibi e wo nyame asafo mu woye bibi wa abusua owo mu woye bibi wo bro no a ene hwe bebe a oton ade
edwa no na asase ne ye wona na asase edwa mo nyina wagye aboso na wawowo ni paase na waye pridu wonkoa na wafa yade bi bebɔ efiada ye mpabo na were ho aka me maame bi a ɔka so wo stock asie wo central market anso enne to ne nyina afiri ne sa na quest to ne firi ne sa se wayaro over 3 years esi store ne nyina afiri ne sa se o sister so o chichiri bidie na waton ansa na wadidi erade man mpare wo Amen. erade man mpare wo Amen. ena me ba se me ba be ka cho se asase we wo wura unhye sumu ase eni sumase dwa emma onfa ohun nye den eni da bi o twra samaya ko mabusam ti baako ne yimu ayaduasa baako Hosea chapter 8 verse 7 mabusam ti baako yimu aduasa baako Proverbs chapter 1 verse 31 enti obedi won kwan so aba osofo kan ye enti obedi won kwan so aba ose okwan bi a wonam so bia so ye osofo oye odifo oye elder yere oye deacon oye hwan oye youth executive children's ministry teachers emofra na nkran teacher je na oye ose ubedi wa kwan no so akwan ya wo fa so biara osikani na won agina otu ye no amen won na gina bi a watu no ene mumu be mu ye niam bi wo sumase wadwene se de oye bia nyame huye sumase dwadie nsema me ka kire ya me no nkwa ma obi ante ya wo ka no de toto twere sem no ho ne nyankopon adwuma ye ho ate sen also for senti the last verse no ma ahwefo na tifo na won agina otu ye no amen agina bi a otu ye biara ebe men enya nyankopon akwan so no ebe men enti bi so onua oto nche bekum ne nfa se agina be na ya otutu agina be na otu obi tu agina boni obi di sumasi dwadie ene de ekoso o man no obi be corner store animu no bi asori anajo na wakode kwensa akogu ho na wakohwehwe oye bi egu ho wakotwetwa moja bi egu ho amanfo fie animu amanfo nenam amanfo mfuo mu ye nnuama na wona woye saa nnuama enti wadwere se obefa ho adi ana adwuma ne de obegu no sika no de obeba mo de obehye no anso wo hye ne wie a fa hye utim se aketua wo ho a ye de bema no aketua no obi de ba ntam obi de so mante ye me pesa wo hye no so no enti o se o man ne timeka se adenti na ni boyefo nam a omudi de ban ye abonefo ne nam ena odi de ban akokonsem omo ho to won na atrenefo ye den ena ehu na mane last 2 months me no kasa asem no a ye na nyango boga bi o se me second Hosea chapter 8 verse 7 Hosea nwati nwotwechemu nso na emframa na oguo o se de ban emframa na oguo emframa na ogu na ahum enso na obetwa ehum na obeye den obetwa wan na nim ehum woni mehum yesi ehum bi etu woni mehum insio beto enframa kesia eni na enframa pradu woni ugun frama wakasa egun frama ekutwa no ho aba ebe wure fi ho obu wa ma wo so ebe ko ma so David ko guye fa obi a yire baako pa Uria yire baako pa enti o de ko jonjo okuo na ye agigi amanfo yire no mo efiri wonsem ko jonbi amanfo kunu no mo ye agi o mo efiri wonsem ko jonbi ehum no bo a ebe ba wo so asafo wom women's ministry kura no wom ma ekwo kura na
juice a wontua eku a wo mu youth bra no juice a wontua title wontua welfare wontua aso nye sika kese etuatua oku oba warefo eku we yeku a yejon bema warefo eku we yeku a yekọ ena me ba sa me ba be ka cho se aba na ogugu from na de kọ na kọ boabo na no no e de aba ensuo beto a mo ye padi ehunufo no tala odno boabo na no kakra ansa na twinsuo na aba ena me ba sa me ba be ka kire wo se untimi aketua ndi oye den ya onsa be ka na mo bebere mu nim se ena me ya bone a na me ka me sra bone fa kya nyankopon se untimi nkwati na asem enye bibibia na asem ba ko okasa osese opan mu ka wonfom so a oye no kwafo ne tenene se ode be kyew enti se oye bone ukum ni pampo ne na nyankopon pa mu na nyankopon fa nkyew na kyese nyankopon asem ada ne toro enti ode be kyew anso so no emumuyo so aka ne de obetua na nyankopon ankasa ode kye Paul aso Paul nipa wa kunkum won nipa Stephen ye Stephen abo Stephen bone obeye nyina sa oka Kristo ho asem ugira ho jeje nipa entade mo bebede mo ye nyina sa wankasa wonye bi aso ugu aba ostrake nipa ma ye se sambod de bia me ka won se sambod sisi kwa no bo wa ye 20,000 obo wa ye manto sambod de bo so 50,000 enkasa wo e ya de na keke nti mo bebede mo ya ne se mo ka asem kire nipa na nipa no ko da no akodwene ho won sem no so no nam a o de ye adwuma na ya hwe nsa na mo de gugugu board no so a na ayeden a chile wo so enti nipa na ne bo so mienu miensa na hye na so nkoto enti koso enti wo de wo nya bone wo tinyame asafo no e na ugu aba wo nipa ugu aba wo youth no ugu aba wo women's ministry no men's ministry no ugu aba wo asofo no ugu aba fa hye utim na ye ya na so bu wo ha wo ankasa wo ntwa be ko ma so enti wo de wani be hu ma wa bere won a wo pe wo da achen ena me ba se me ba be ka jo ba bibia wa duru bia ma wani mna ho so ka chere oni oto nche so ma wani mna ho so wani mna ho so wante ma wani emra ho so wante ma wani mna ho so ye na Matthew 16:27 ka Matthew asampa ti dunsia chemaduo no nso na onipa ba no e de na agya ne onyam ene na bofo na beba eno na obetua onipa biala ka sede ne yoye etie enti nyame tua ka na se on tua ka yesum nyame a ye God of justice o mum bebere munim Deuteronomy chapter 32:35 mum bebere munim se nyankopon no adwuma ba ko oye pa ne se oye judge oye temuafo judge bi adwuma oye nyina ne se obu aten enti mu amota kokoto no o se ye de nsem maako dunsia kwadu na abawo na o se court no sen udibim anase udifo o kan o charges kire charge 1 charge number 2 charge number 3 charge number 4 o wi a o se kwadu na ye de abawo na ye bisa o se udibim anase udifo yankopon na yesom no no ye church yetim wafo yentie de o kan o Deuteronomy ngoma tie duasa me no chemaduasa enum me na areto ene akatua ewo me o sesan me na areto me yankopon me na areto ene akatua ewo me enti o hwe me utie me why say wakum obi ba enti makuno ato atwene enti wo fisa wakuno ato atwene enti wafa ho adi wa wono sekan wa ko anajo wagu nyame asore wiki nyina nyame asama ya ka ho asam awo SOMPA TV ne radio ohene so ho asam
na meka sorry na we ho ka me Nyankopon na kasa and I catch you for somewhere say may you so me and may you know may see ne hene Nyame aboa ma wasi dan what to talk cars they say who own estate who own transport cars bebre who fie who be say fie mienu miensa wa America who be Europe UK no mo Ghana de yankan Nyankopon nhira Nyame and a boa ohene ayefa na say so Nyame kasa kire ne say o man bi kro before your friends Amalike fu me ko yi Nyame man say me di o mo ba Posha sase no so no omo be ha me enti me Nyankopon on judge no aketua me pesa odi ko tua Amalakaifo so ka ne se poko kuro no okọ a obekọ akọ ho openfo a onyemetafo wadu ne boso men kron so a enche oba be wo ma Nyame aka me yetrim obro no sa openfo ne nkora na egu ne yem na omo nye ebo ne da no fasikan wo ba ne yem eyi nkura nyina agufo na kum kura nketo na kum maame no uko kuro no mu a nipa bia de oye yarefo akora keto aya wo no nge de ohun bone da de onye bone da emo hemfo emo asofo emo esikafo ehiafo menhu obi a mobokum obi a omomu obi aso kum obi bia so Efa soldier for over 210,000 21,000 army and all them call Amalike force kunkum omo nyina na oche ohene no nko a eno mo hu enyan ni anantwi adore no enye solo omo ani amenu ne mpanyimfo no etu no fo se Roma de mo wa anantwi adore odwan adore Mama yemfa bi nko na yemfa ko boafo de ma wo Nyankopon enya so mo nko kum wi o ye de omo be bo ohyiwafo de ye be ku omo nyina de egu afore bo chia so ahia manya na omo de omo ba Nyankopon say me tuti e chafo ye wa ye nti enne no ma wa ma po me ana me sra ho se ohine me ana ma ye osikani me ana me ne dwumade bi ahwo wonsa me ana me de sa position amawo mia na mapejaw o maame abusuo papa abusuam na ko mo yakọrensafo mo ye hiafo mi na me yi wo firi akrase de wa bakurum aso me panisho en na manyame ye nyame se nyame aka ahinie na nkasa kra ahinie ni firi solonsa de be bia ni wo beti be de hin en na me ba sa me ba be okoko yes ba be okoko Resen said you jina hono ono no nhwe yi na wa hwe ase ye ntie de Nyankopon kan e wa Deuteronomy chapter 32 verse 35 me na areto ene akatia wo me na areto ene akatia e wo me ya me to wire o enti mu amusu a eya wo se Nyankopon ayedin e am bisa se Amalike for her Israel for no enya sa afi now enya sa aboso me na Nyankopon to mo so wi yes Nyankopon twetwen ne nase na ne mmeremu no Onyankopon na ne mmeremu no e no koto Amalike enti wo obi ade wo bone obi haw ene nipa bi ama wo sa si fom nipa no nam ho sa dwa nanum me na wa be kame no onim me odwa nanum da no na areto e wo ho ma Awurade de mere ene na ene ye na de Psalm 28 verse 4 Psalm 28 verse 4 enche be de nyame asem obawi enyom aduonum wotwe chichemu eye enan ye won said ye won ne yoye ene won abra bobone no etie o se ko ye won etoda nyame de wo be hye nipa bi nsa o se ye won sene wa brabo eni won ne ye bone ena asofo bi nka no kresem asofo bi ade won adwene sika na ye sikenti adenti na wo be di sofo a wonim say ye wo sika adwuma wa ho a wan kodi sika adwuma ena wo se sofo die na wo bepe
adwene nyinaa yɛ kwan a wobɛnya sika wobɛnya agyapadeɛ nyame asafo mu asafo nyame adwuma yɛboafoɔ. We should be very careful. Opo bia ni timu ɔden paa yɛ Nyankopɔn no. Strategy ayɛka ɛnɛ Ghana nipa kakra ewu yɛ mo mfa nkyɛn me mpanyinfoɔ no sɛ me use the word nipa kakra. Sɛ nipa ewu wɔ Ghana, nipa nwumbo mu wɔ Ghana bɛyɛ nipa 300 da o. Aso Nyankopɔn timi kum nipa 23,000 one day. One day. They mean say nipa 23,000 one day anyame kum tie no osi omu nwinwi tia me Nyankopɔn. Na papa me yoma omo ne basa den a me de beje wo nyina o wura fie. Enti Moses me ku nyina. E kum nipa. Na hwan na di kan bodua. Enti gina hɔ na bobɔ amanfo dua. Koko nsuo so anadwo sɔre kɔ bobɔ amanfo dua. Na pepa wonim na betena asɔre fie. Sorry, na ko domedome amanfo say amanfo ma say amanfo adwuma buru amanfo nua ko nsuo so ko abosom so ko nua so na betena se na opedi odi kan bodua e Nyankopɔn ono Adama ni if no ono akasa ebo mu dua sama kesemo onim dua ba che hwan onim dua ba che Nyankopɔn onem nome na obo nyina nome nyina beba wo so amafo bebre ena dwamu na oburu nua owia na abetra CEDAR sorry dem owia wakotra Pentecost sorry dem owia wakotra Anglican sorry dem wakotra Catholic sorry dem owia oyememe da kohwefo enibre tede Nyankopɔn osi tua wo nyina aka susu wonsa no nnwuma so ema won ose asafo no susu bia nsa no nnwuma so abusuanum politics ho mo amuye meeting crossing door mo koye meeting na mo agi amanfo ho phones nyina mo de nneoma se mo bia mfa phones wuram wa ya ade uwi a Nyankopɔn no so eya ayede yo ye hutahunu no eya no so no ya dan si de kwan ye actually be say ya o mu wi a omo jiji amanfo recording ya amanfo say amanfo watch eye ben eye camera amanfo patterns eye camera amanfo de bi show mutinwi mu amanfo bi di ye de amanfo atade wo na mpobo anokra crown na da so na se opagya ne na nyina ye camera enti obu ho a ye de nioma hwehwe uwi a ehuntahunu no ese mo kwa akoye meeting afọ obi kwa mo be fa so mo be ku no kwa mo be fa so mo be kari sika obi papa obi maame a wa bobra fa fa so mo be yi nipa mo be gu n'anim ase obi hwe me obi tie me wo te TikTok e na wa so ese obi papa so yese ya pesika bi ama enti wo gu n'anim ase e di sika to account mo na me nhira na tie de twere sam no ka wo sam so ose susu wonsa no nnwuma so ema won ose susu wonsa na adwuma mre bia me ka wo se opesika Nyankopɔn se yensa na adwuma to no obehira yes enti ose ensa enya adwuma no enti Paul call mo nchen no e wa Thessalonica no o ka kire won se onipa bi a won pese oye adwuma no man sa nipa no ma onidi enti Paul o ka Thessalonica oye apostle and so Paul no say adwuma obie ni wo oye adwuma e wa asomofo ro bere so chen asomofo Paul and so Paul na eneka e beka say oye estate developer ta bere no na adwuma oye nyina say osisi ntomadan estate developer and why you want to say oye osofo o de azan hihye nkom nhihye ho enya na sa de na wo ho da ye bone ko kan Jeremiah chapter 23 efe de Nyankopɔn ka fa safo no enti enye ye penso so penso na fa kwan bi so age nipa no sika bu no ukun ye wo hwe o yere hwe wo ye esika na wudi nyina ye moja sika blood money to pay for it and then me ba se me ba be ba okose obetu akadakoro
made the master baby. Oh, your henny, your hema. Chrono Yaodia, Chrono Wura. A man for Sassy, a Kunyana atom, wow, in Senipana, or the Wakojin Husika, or the Manano, Kunyana, and your woody. Yes, the idea one in the woody, and yet they come. And then, also for Ocean, or do for Ocean. When you go on some more such a hin and a tenant, a saffron can corner canning. Now, oh, you know, or no rather the Akana or the Bemang. What can you say? Chris was sorry. A sorry, yes, who didn't moja and a better so. Into any asa for your friends say, Chris was sorry, be a blood church. A moja so. Yes, who didn't move and a tear so. Yes, who did moja. See your born syndrome. Moja pramano, but in the moja and the tiasa for to your soffo. Na Yamacho Adumache just a fajenema. Na offer granted. Say, and no, when I was a woman swore, no, yet a senior one cast out pa. Oh, I knew you were a ever bachelor. Ubi Shem, Ubi Timmy, and then a 1 year queen say, oh, yeah, youth executive. Oh, yeah, women's ministry executive, children's ministry, oh yeah, teachers. I'm watching them of radio. What's on you? Watching it? Who preach? And I'm for the Bracata and was so for the bray, Yanyon to for the bray, ne penny for the bray. Of a source, what I'm for Fremen. Oh, Papa, one pie, mamma, I'm sorry, care. My mom would be mad to come at the Mabana, Bob on Pie. Intimate, sorry. The cast in the CC hall. And no, he'll be friend. The committee, the kid be over to your mammy. The person one fan, on some man, the drivers, mamma for car, my family. I'm a family. Now, hospital being the brutally. Don't say, baby, I kick a corner, but share your dancing. But you're my betting my family, so I didn't. I'm saying, my boy, pie. So we see Kenti, I'm saying, my family. Na ebia emumoyo bi oyoye ena onyankopon etua okasa nya wonwuma no tie na me de me ho akote dabi se me sere urade menko urade se menko afa asofo ba mie na aka me oh bia na me pesa me ka kire wo a wo hwem ya wo tie me ade bia ni wo ye permanent. Omo bebre munya akwanya kokoko school suapom yesi lecturer no etimu odin no refer manfo ma wo se nekra wa ma me class me ton there be handout e wo me course no wan to bi ti no ohia ni bi ba on ma me atete na kure bi ase a mo pe bosia de ne ko suapom kasim kopie lego kopie kwa me kuruma suapom UDS wo se wan to o handout no bi one to we in tino wa refer no